Habiba yɛ abayewa ofi serɛ mu baa Nkran ha anaasɛ Kumasi a. Ɔbaa Kumasi sɛ ɔbɛbɔ bra hyia ɛyɛ Kumasi aberanteɛ a wɔdɔ no, wɔn nyinaa dodɔ mo, wɔn atena ayɛ wɔn ho bia girlfriend boyfriend, wɔn nyinaa te dan baako mu, ɛsɛ wɔn nnɛ yi deɛ wɔn adeda deda bia ma da koro deɛ ɛde nyinsɛn baeɛ. Na Habiba sɛ nyinsɛn no baeɛ no, afei deɛ ne kunu pɛ sɛ Ɛɛ n'akosua dompo kamakama yɛ Nyankopɔn design a sɛbi enwi ɛnam so sɛ prɔdɔɔ anka bɛma de adeɛ fa so a ɛkɔ yii ma feeling no bi bɛka ho no berɛ yi sɛ wɔmpɛ hwɛ ayɛ a na yɛnyem a ɛna ɛhɔ mpo yɛ sweet berɛ yi sɛ wɔmpɛ afɛ deɛ wɔbɛfa habiba sɛ me ne to. Habiba sɛ ɛhɔ deɛ bra, ɛwɔ mu sɛ medɔ wo paa deɛ nanso sɛ meto paa deɛ a memma wo mfa. Ɛno nti ne boyfriend no aka no asi abɔnten ma seesei wadwane atia ɛyɛ Sompa FM yɛ maame ahennie hɔ. Ma yɛntie mmra. Awiei deɛ bɔkɔɔ nanso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Hwɛ ɔma ayɛ afe no a. Mefiri Sile mu na mebaa Kumasi sɛ mebɛpɛ adwuma bi ayɛ. Na mebaeɛ na mebɛhyiaa aberanteɛ bi. Woreba abɛdi paa no nyinaa no nso wotumi hyia barima bi. Mmɔdeɛ mo! Na mebaeɛ no nso no, meka me ɔhyia me no ɔde me ɔde asɛm ɛpɛ asɛm too m'anim ma me so mete aseɛ. Na na ɔyɛ de adwuma? Na afei na na mawie sukuu. A waba koraa wonya nya adwuma no. Mepakyɛ. Ee, ɛne ante wo bae. Mepakyɛ dɛ nneɛma mu nyɛ nti no. Na wopɛ obi a ɔbɛboa wo. Mepakyɛ. Ah, ma kasa ebi ba. Eti me me to n'anim na ɔyɛ sɛ ne ɔbɛboa me. Ebi ba me ti yɛ me ya. Ebi ba hey, ebi bɛtere. Ti mepakyɛ me de to n'anim na ɔka sɛ ɔbɛboa. Wɔne ne ada nyinsɛn no. Sɛ de ɔte hɔ ayɛ doe. Hey, wonyam. Pakyɛ. How are you? Hey, mo menkɔ kɔpita so adwadie mu. Maame. Wabɛ bɛdi paa nso woto nso ayɛ fremfrem. Wohyia bɛrima no wɔ abaayɛ a? Pakyɛ mehyia no wɔ Boase. Na wowɔ mfie sɛn? 22 a mekɔ 23. Sɔɔte wei. Asere wade sɛ la. Kasa. Mepakyɛ ɔde pɛ asɛm too m'anim na mete aseɛ maa no. Sane sɛ ɔwɔ sɛ ɔbɛboa me ama matoa me sukuu so. Na wofiri sere mu ba na wogyina sɛn? Na mawie SS. Wawie SS? Sukuu bɛn? Sukuu bɛn? Ansa ɔboa. Mepakyɛ mawie. Sukuu bɛn na wowie yɛ? Mekɔ no Kumasi ha. Ɛna sukuu ne din de sɛn? Islamic. Aha, yo. Eti wowie yɛ no, wo maame nso ne wo papa no wɔ yi? Mepakyɛ wɔn nyinaa wɔ Silim. Ɛɛ na wawie akɔ sukuu yi? Kasa yi. Mepakyɛ mete aseɛ maa no na me ne ne kɔ tenaeɛ. Nti ɛwɔ mu a na nyinsɛn akɔba. Ɛna mebɔɔ no amaneɛ. Mebɔɔ no amaneɛ, wanka sɛ ɔngye, wagye. Nanso ɔyɛ ɔyaw ne ateetee ne ɛkɔm a seesei wɔma no de me no. Ɛkɔm bɛde wo. Na wo bɔyɛ no ɔyɛ de adwuma? Mepakyɛ ɔyɛ masoni. Na wo nso yɛ deɛn? Me deɛ afei na nka mebɛdi paa. Hey! Tete Romafo akokodurufo mmaayewa mmaba, akwadaa a wawie sukuu ne adwuma yɛ abɛpɛ adwuma ayɛ no. Wahan mu nso deɛ, alewa. Brɛki. Hɛ. Eti yɛ mu nsura adeɛ. Na ne yɛ ano ofiri he? Pakyɛ ɔyɛ Asanteni. Na ɔde wo kɔɔ fie ma n'abusuafoɔ hu? Pakyɛ daabi. Ti n'abusuafoɔ nim so afa ɔbaa ne ne nyam? Pakyɛ ɔka kyerɛɛ ne maame ba menkɔhuu ne da. Wo wohyia no adi sɛn? Last year na me hyia no. Ɛneɛ sɛ mo adi bebree na baako ate atom deɛ sɛ yɛ wafili a na wei deɛ ɛm sɛ akɔdaa koko ti baa no wabɔ tae yɛ no hwee nyɛ yie Shadrach no mo ɛso nipa wei sɛ wobɛyi no agu a wobɛkum hey! Ɛbi ba Maame. Ti na ɔne boy no na ti fie baako. Me pakyɛ han. Sɛ ɔda so ne ne te. Pakyɛ daabi. Ayi wo baagi gini ama wo. Pakyɛ han. Wobɛyi. Wobɛyi baagi gini. Ɛma mu a monhwɛ boys no hɛ. Wɔn wɔn pɛ sex no wɔn mpɛ mma wo. Yɛ awurade yɛtu nkura yi foa. Sese me sese a baabere wa menyɛ dɛ menkɔyɛ dɛ menkɔhwehwɛ ne ma. Mepakyɛw sese no ɔse sɛ ɔne me bɛda ɔmfa m'anim ɔmfa m'atu. Baapemfoɔ no. Ɛsɛ ɔde ama polisifoɔ kɔkye no. Wɔdi asɛ awieɛ no. Pakyɛw nti ɛbaa ne saa no na meka kyerɛ no sɛ mentumi nti ɛna ɔpamoo me firi fie nti seesei mewɔ nenam Kumasi hanom sei Ah, mentumi nyɛ Awurade. adwuma. Ah, Awurade. Ah, Awurade. Ada boy no sɛbe abiba wɔnom nsa. Mepakyɛw daabi. Ah, Awurade akora ni atete ne su. Adusa ntrasa na mede nsɛm bi sei no. Boys na aba no bi tramɔ ne nneɛma no nti, adwene no adi nti nhyia o. Wo ne ɔbaa no anyem awie no, ɔnni n'anim. Ɔdi sɛbi ɛsɔn ne tunu mu. Na mese sɛ atunu mu hɔ na ɛsɛ frɛ no akomako no a, mmerante ate agu so no, ɛde atea. Eti difoɔ pɔ kwabena difoɔ pɔ kwabena saa dɔm awei a sɛ wobɔ ɛpaa na ɛne sɛ yi. Ei ti yɛ asɛ bi mo yɛ a ɛnte agya nan difoɔ mofa to no a because ɛbɛtumi ate agya nan yi o. Because ɛdɛn a turu mu deɛ gyana kakra bɛwɔ adusan nkɔɔ no deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm o di crisis di crisis akɔ deɛ nneɛma ɛkɔ so hwɛ akwadaa wayɛ mmɔbɔ bi yɛ itu mi de ɔbrɛ mi ɛmi de efa nya no kwan na nsɛm no dɔɔso wɔ mi baagi mu bɔgɛs mo mmoa mi o na mi si sika nyinaa sa nkora yi ba wɔn ayɛ mmɔbɔ. Wei yɛ ntumi ma ne nwu. Hey, wakɔ hospital. Mepakyɛ daabi. Wafunu anya sɛn? 7 months. Wokɔ hospital da? Pakyɛ daabi. Ɛna agyerɛ tete kɔnfɛmti kɔma ne kɔsa. Deɛ ayɛ no. Gyerɛ ma na kɔnfɛmti kɔsa. Ɛne bɔkɔbɔkɔ. Wɔnkɔ adusa. Asɛm no yɛ mmɔbɔ yɛn kasa. Ɛsɛ sɛ deɛ mene ne te a mene mene mewura no a mene ne te. Ah! E Ghana bɔ ne fa dɔrɔ so ɛkyɛ ɔmo ɔmo ani da o. Eti ɔpa a wɔnyɛ no ɛsɛ ɔfa ne to. Na sɛ ɔno nso sɛ sɛ mo yere no no. Wɔyere no wayɛ no wayɛ ne ho adeɛ. O menyɛ kura na abusuafoɔ nim sɛ mene ne nɛte. Ei! A mene ne nɛte nti hwɛ. Me ne wo na ɛte a, sɛ me, me, mɛfa, me ne wo na ɛte, me yere no no, abusuafoɔ nim me. Me ne no na ɛte. Wo ne ɔbaa nyinsa abosome nson na ɛsɛ wo wo so wobɛfa ne to no ɔmpene wopia no asi abɔnten yɛbusa wa so wo yere no no nti sɛsɛ no n'anim hɔ no deɛ wompɛ no turu mu na apɛ. Na sɛ me ne deɛ a mewɔ ho kwan baabi a sɛ ɔno tɛrɛ bi nso a me so me bɛma nso tumi de hyɛ n'amu. Wɔn nso tumi de wo bɛma hyɛ n'amu. Sɛ na me yɛn nyinaa yɛ awarefoɔ na yɛte. Ti wɔn ho baabi a ɛfɛ ti yɛ tumi yi. Ee abrapɛ nkwasiafo adɔso wɔ Ghana o. Nkwasiafo wɔ kurom paa o. Wɔn a ɛ Nana Kwame mepa kyɛw wobɛtumi aba so mpa ha meto me nsa frɛ o. Ɔsɔsɔ ne deɛ mentumi. Gye sɛ mɛfrɛ mama mo ba. Sɛ mo nɔmba ni. Ɛbra mpa ifiri so ahwɛ a mɛka deɛ nka. Mesrɛ Onyankopɔn ɔbɔ saa hɔ no sɛ sɛbi yɛmfa ngya yɛn nan wate yɛde gya yɛn nan ae nti na wabɔ sweet no ɛwɔ yɛn anim hɔ no ɛkwe ntwa.